wiase ahometie. Mia pa. Sorry, my dress. Just a me baby kuro. Gyamfi nyo obi ameka sankofo ya yi odibi. First day no kwada na me dem hu ne say. Ebi omo ye no ba ne musa ne kondo. Me kura de wo ka de minim say ja. Ohia na ama wunua air force wa ye no musa ba bia state a wunua wo mu yi Awura unim. Say dem aboa Gyamfi saa from day one up to this time ne de. The bia me de asma me kan say me boa Gyamfi say me manual ma enjingu no. Awura me pese me befa Gyamfi kotena me nchen. Chese me befa mo e kotena me nchen. O befa me Gyamfi. Yeah. I was saying before only Gyamfi kotena me nchen na me pe hospital papa bi. Na ye de Gyamfi ko. Anasa me pe doctor papa bi na de bia na oba behwe ni ofie because Gyamfi ni atuni me nye sure say e dam kra at least onya aduane papa bi ni doctor papa bi mo ono so treat ni kama Gyamfi adwene be san ba fie because ni me hu ye no Gyamfi more than brother Marcus what are my main chawa no unia ana bibi se ato na abefa na ko me ne hawo wabem kra so webo na kwa mepe ba me kase ye nyina me ne me no koi o se na chiri ba yin free school mo mai o ma me enti ka we dia wadaro me be ya me boa na ye ke ye di kan de nako na mahwe ma me no na miyonu bi na afa ma ye nnuane asisi no na nka magya hwa aba say hawa mini how say na me sini Gyamfi tie ne de but at least me de ne kwa e wo se wo so no oba be kan ho na ye wo no ma bia na na miyonu e de ye aduane na we asisi maame ne ho na nka magya ne ho aba no kure be wo se wo ne maame no nso kasa e bia maame no nso na na asem be dey because e kura se na wo ne de ona wo ne ba no ba ye ka de ona ne ba na tie ye mea no kure enti se bibia to be maame na tie wo se me na me bo aboso man fa Gyamfi ankwa e pe be bi ne fa mate because I was a good doctor pa na ohwe Gyamfi mate na wodidi good na fe no neoma toto ya se business kwa na me bia ma Gyamfi atena no a na wade ne ho a ma yesa neoma ni nyina de amamo afi me hu se mateme nsa free Gyamfi ho because pempens wa Gyamfi wo mu na ra we nya damo but unse ni pa wo ye stress ya so hu ne me kiro no obi ho a chese wo ye stress ana na ade bi yira kra na wo na ma na ato no kasakasa chese ntasentase abo no etimin tena ho man ntasentase mo Gyamfi abreska kakra bi obenya e de atwitwa no hunti afi de ntasentase pese e bo Gyamfi no there be se me trauma sa ne o man so koso a me ankasa kra no na me ankasa no menya adamfo pa menya nwua pa e ma Gyamfi eti mate kanwa koma to yem bibia nyansa yi wera bibia nyansa yi me de meboa Gyamfi am yakeka ne o ma asie ni why eti wo de kanwa koma to yem so woni ma me kasa no bibia koso a e kira nyame ya adoma me ba be fa Gyamfi mate why na ye nyina ayeko se ne be a wo so be boa wadaro ma ho be meja wasi ha na mako camera me de ka ni si go su mu o mo down Adin. Say ya wedding we metimi ntutu. Ma wasem. Ma wasem aba jese. Mama obi a wale ya na odi bibi. Akọ chese no mo breso. Say bridesmaid o say be me bridesmaid. O man tonto ba ha o. Mo ba nde pepe ibi na de abo ha. She. Kafra. Evra. Ayi ma kusi. Ene ayi ukunu ayale. Me ka kire wo. Minye chese ma kusi minyini ni o Gyamfi yali ya wo yali nyina ma kusi we ni mu bi Ebra me na wo me panyini ana me wo Gyamfi ma wo Gyamfi ma wo hweda ya me so ne ha na ma so ne sa no Ade me ka kire o ma fa anya asem se da ye bia maso
Awura Marcus me hu ni. Brother Marcus. Why there? Awura me hu ni. Me so da ye wo kuta kutokuro do. Wo di me be ye chi se ya. Jesus. Na da ye ko me hu se be ya tiahwe. Awa no ye Jesus. Awura man kam kran ka bia ko disika ni twamba no. Brother Marcus kita se kan. Ka me kire kutokuro. Wo de be wo Gyamfi. Kutokuro do. Awura Marcus. Mame. Me hu ni. Mame. Mame tweng. Awura. Wo da na say? Ayino so. Akonya no bench no. Ana ado na akọ ne say. Awura baby e ko na e ko hu se wo ma. Mame wo do na akọ ne say. E ko atifi ho no. Me na no ko atifi ho. Wonya sure se puto hwe ogusu ya wodi ya wo da ho na nwo na start circulate wo. Awura hwe de ye boboba. Won se na anu no ma kusu ba ye. Wo kasa ye. Won se man ga bi. Won se na ma mi hram. Ma mi ma no. Anka bi Awura. Ma kusu no susujini di pa na me nyini ni kete sei. Wo ma ye nyina tie hia musiate wo. Wo ba ye ode ne ho be kire ye sei kensi wa ba menya sika ma ye sei. Ya me ma Gyamfi hu no aja ne nua no. Wo kọ no wo ba wo kọ no no. Hwe sei dia akọwi. Ade na me go. Me hwe krofo an ya ani bojo kra na kono ye ne dia. Aye kakra. Hwe esema asaba. Awura. Ma. Amen. Awura. Ye nyina na ye wa ha. No kure eye ba akupe. Ma ku so ba ha se Gyamfi yare woni hu bibi anka o ma. Ana wonti me fa wo da ye na wo so ye no. E me kan se on na ye ne se be da ye no so no kita sekan. We so nya sekan. Ma so okura sekan ye. Ana aba ni su aye foforo. Me so ye sekan. Ana aba ni su asese on Awura. Na nkura aba kura ka asam kirema muntie ma wofo kura se ya dan. Mami enipa ya o kana ho asem. Enipa ya na betimi aboya me asa Gyamfi yare. Because me no me unity hey. Ye nibi. Sa obi abasisi aso betimi asa Gyamfi yare. Ye fa 10% semra. Ye fa 20% semra. Mami ebe ni ho. Eto owo mi e mesrawo. Sade also do obey a wo kan menim sa wo do no. Sa na me so me do be ma na me nete no wada woro ma. Fa bibia gu nchen wate. Na yempe kwan ya ye befa so aba ne ho beto no na hia. Enye Marcus ni mu bia ntigada bi obedi ha adwere ntwie se wo kwa o pe bibia ya afa ho. Rani ni pa bonfo. Won na ye pa wo tugu bom pa. Aso no yi na ni no asa be busa se wan ni tugu bom Awura. Yeah, Rama ka mi si bo fi wo. Yeah, Ramun Demio. What in the Marcus? Amen. Aka so say nko ade aka be Gyamfi se bisa. Gyamfi. Ohun mi e start ye nkete na me sun we yi ase jiska. Ya etimi. Enti e ma ne sun pa de. Metimi aka me se so na me sun ma jiska. Awura metimi wo ya. Ba bia du na wasa me hyaden. Wasa me hyaden. E ma me ho. Ebusuan ni be ma no. Anaka se de me pede se be ma le so yo te bola so anama. Be ma me ne da pa ba ko so. O sorry a onambola so. Be mo natin kense ne nam. E na ye me fe de be nya ne sa. Enti ma se de o so do wo ba no. Me sira wa ne menka mom ne ehwe no. Why? Me jai Marcus say no. Because obi ba sisi ye akonya bi aba say ye sa na yare se ko feska na we. Ne Marcus kuro ya. Mama. KELVINA. Zeni mai. Detianete. Enkoso. Se kura de sika kura menya bi na dia kofa ne ma begum. Unya so sa na yesa. Unya so a. Odi begum ma na ese de wa yo agu hu. Na asa. Enu anso ne yi sa de ye aduane wo fi hedi. Hwe, unhwe. Ana anu mi wo na ayi. Ebai Marcus. Ba Marcus. Obai be ka kire ye friend sen. Awura say wo bra ya le no. Se de esi ko no pese ode ne ko kuru kasi. Ena se maami asempa.
e kan se men kan wie na osi cross ha but so di ni kokuru kasiem na hospital na ha de say hwe KELVINA me na me wo ana me wo Gyamfi ma kusu ni ni mo ha adwen de me nyi ma kusu ni ba kokura hwe firi se ma kusu ba ya obasan ba ya brabom eniema age agu oh one oma usika de ko school eno asa be si utiri swin de atoso mienu oma wo bresika so omfa nko ya adwuma da na okofa aniema no enye sa ade chinsu o wokofa aniema ne begu wo no da na ka betwi fa so eh vade before ma before de bi o ha just adwene mo ho kora ye nte ase hwa oma usika se fa didwa usika na ne so sika ben no de ma wo no wa hu sika na ni so na dwa iwe ma me wo no wa hu handle Mommy, I say before sometimes we boni aye ma enye fe kra o. Since a bra iba ya bra bom check he. Sika no wa waya maye. Bra ya re ye ni bi. Wontuma nyina wato ni nyina ama nasa. Me a me ni bi na makasa me de boa ye mfa ne hospital. Na nyame aka bra ya koma na so de bra ko hospital. Wo se ma me wo se da bi. Ena wa maye sika ena me ko school masaba. Na sika wo de ma me se nye sika wo se me sika ni nyina do de ma me se mfa nko to school fees no. Enya den ya metua makotua bi akabi masaba wasa mebeje na me baya azama wo kan die nipa no so ode ne ko hospital ma ne mfa ne nkwae akola na adi o frida me so daye na ma akusu de se kan san wo bra se dese chese man ka Jesus ko di twa no me ka Jesus na me so ojaye se man ka Jesus amopiti anyane a kama akusu de se kan twitwa wo bra se we na nkwase ni ne onim so onye na nkwase ni na ode se kan san no we kura brantan pa no de sa frimpon ayi wa akobo di no kura me amba kura akobo di frimpon obonyo anya de be di anu se asem na se agime nsem a medwene bibia ho a mente ase ma me wa agyen ewiase mu aye we se dae ye nyina ye so na esi edi akira ene se ha ye nka se de sane bia ho me da so na obi di machi me tonsuom ponkosa me enti ano me hu aboa na me ntongure ma na me fa ha ne ntwe di machi enti ma me hwe ntwe na bium na me dae kaka na waso eno che se bra ne betima ye ne bibi nipa ne ba ya bra bom ne me sesa kakaka wo de ne se wo de mpa ya beta akiri na ne ma akoyie ti ya na wo kasa wo so da wo se ka jidie ne nsi ne ma se ya na ese ye wo ba ya bra bom ne ma ne ya basa o ne ma be ne woni wona nti se ye o ma ne fa ne nko onfa ne nko yete ha bra ne ye be de edi kwa ebi ni ho me wa se me ko school na me wie na me ti me hwe mo so a me so so eska na ebi ni ho na nipa nyame a na me bofo kese we abia bra bom so be boa ya na wo de se kan edi ho aho echi na de da ya wo so na ye de se mu nyina makoba nkurum na mo yi me afirim ye nyi wo mfirim ni ye nyi wo mai ade na wo ye nenye ma ne mfa ne nko what's the deal, babe? Put the J. A brief five. She don't like everything I give it to her. She don't like my love, she don't like sex anymore. She won't go low, but she see fucking for the place go. Sorry, I'm not what to do with you, mama. Nana Gyamfi. Be my bread. You be fine. And say no dey any I say Gyamfi situation no. Ma contact me doctor bi e wo India. It won say no. Me dey Gyamfi be share in sana. So be ba next week na. Nana Gyamfi Jano. We will get deep and near back pa bibia beto di. Sa ahoma no. Ahoma nsia ne bi na ya tete so doctor ne ba obechichire. Mama. Masamata. What dem ha? Na that time we just auto. Nana Gyamfi. Enya what? Gyamfi. Odi oba enya hwe unim. Doctor ninya bedura se na me kan panie ba ko pebe ma adwene no ne atiti bia san achichire. Nti ne aye die. Hey. Nana Gyamfi pa
Unim, Niayi. Nana Gyamfi situation, me kasa me ma oni ni no adada ba kuma emwa. Nti ono no e wo ne dan ko e na wo so no wo dan ko. Nti I think say ye be kona oh there be one say me wa kra ofia ha nti bibia ni obehwe na wa ya ama no nti wo de kan akoma to yem why wo wa ha ye be bibia kama why Nana Gyamfi bibia be kama why doctor ni nya be duru pe Gyamfi just classic what you want to go when you want to say so yankona me nkyerɛw ne dan why ya na wo de ono ne nyoma na we fatu wo ye da konya ya na wo ye ko agu manimu asese ko we are say am with you na Gyamfi pa we be very fine doctor ni abi ka muni bechi why muni mo dan na wo so nti ni ne ba do you better that. Got it. Yeah, pet. Then you back I will not be. Jay. Fatinu. Go. Yay! How are it? You know, go. I think. Never sure that's yet. Why did I tell that I should have done it? My boy, more than no, Fatinu, grow. What, darling? I die. Yeah. I'll swallow apart. That's how that down. Yeah, fish it. Yeah. I'll do a ginger. Padu. Wow. Hello. Ayah, what? Where darling? Fatinu. Now we are let our belly of here. I'll buy you a job. And I'll buy you a boo for. Nobody will be that. Only the power of you know how the wife. It's a new. Are you sorry? I'm sorry. Nana Gyamfi sorry. Nana? Sorry. Sorry. Nana sorry. I don't know what time is now. And today. You put me on it. What's your own time? One time. Or him at Tabedum. No, yes, and I him qua, 7 hour time. Into your hen or that one. Into a henata, a quawn out in our own one. Wouldn't him answer. How by any panda who you say, over son bra. Sorry, then not yes. Then not yes. I'm so bad we had to see me drive. Let me say, so that's saying I would ask for you. And to win me and one in the answer. On another day, yes, so darling, she might show him since you're the Hana. Over Chinese sense you didn't know. One on one in the answer. Mammy, let your pa. The Beth Yahamakoni low amount. But I will not try. Baby, any concern will try home. May you make us a supernatural. And the memoir grew up by my way. What's it?
Na adana ba bedi aga betena wo se fa otunum odi benu hwinim ana odi benu tabie ya de yare asire ni pa wo feza ye ba fia ha wo se na no wote ye wo se na no wote ye bibi na ma bibi aye bibi ana bibi asai na kanya sanka benka tachi oda ho kanya wa fe kwa na se odo wa no batoto na mu odo sorry ni anko Mama sorry. Eti wutai wo shede na wo hihye ya na. Wo ro no tule ba be sa. O meja ni osusu ye. Ni ogina no woni yem sa obo be ya bo ni mpa nta. We bi am ha. Se twi ene wo wo ni de ho. Ako ya fucking. Etapa na ti mi gbo mu bo manim sei. Wo no ane to nya machine. Ni no fia. Be ya de.